Jesus in Charge prayer ministry. Nyamena prophetess Faustina watch so in a very medium we are singing out church. In a full pay a chair quine, be a headquarters. Uma about is over to never train me anymore. Asante Achamago. Asante Achamago. Away headquarters. It's all problem go how be. I fear your room, your refu from because your room movie and sign. You must someday be obey me about. Na de ohia no bag na ba be pie mu Asante Achamago ko se me ko D4 bana ne billboard kese e wa kugye mu timi sew wo moden a na enkran so Tuesday bia no wo be shia prophetess Faustina Ochre na huhum nyumanti na me didi na ma no na nyo no kufa tata bia ma no kufa ho bia to no so na nya me dia ma na huhum sam ene huhum ne modene yenti shia no wo ho na rade be ma wa yisha sanso na yenko kumase bua kwa akropom efiada ne fiada bia ho nso enyame madidi mika ebehwe nyame entumi ne karade hye nyina sabre ne be nyina yebekoso aye ne sei ya na Facebook ne TikTok no ne abe 14 time na ka bia okwa ho bo prophetess Faustina Ochre bo misra so bambo madina na wa like no wa share ma foforo mu busu follow na mo share so rade hye mo credit am dey follow share e ma for rade hye yenkoso a na fufuro ye wura mu na se de mo ta na chi mo koso an ta na chi enfollow nhye e ma fufuro na rade be ma ya ye nhira bebre rade nhira yi nyina no ntine nim encheji number no ansa na ya konya medi for 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 059 554 5561. Nyamidi for number ofa won't be biase na wa frɛ bia direction me mana want baby here ofra na wa direction na wa ba be pie mu ho enti e be ko ye ho ma me na yakoma na apaba ino nyina ma na apaba na ne de wo ho no si ewura finim ewura de ama no so mfama ye no osan ena me so edi amaye e hu ma me Yesu ahini Yesu na mbom ti sen Awurade adu Awurade ase Awurade ade ye wuram 2026 ana don mi den Awurade so se fa bla mi ka ya da Awurade ase na ya ye ti fo so ase mo kwase da Awurade ase wo kwane bambo oh ya ho de wo ya fi mu no kura papa na wasa di esi oh eni pa bebre na sha ase no kura ba na etu ene yi pa bebre amba Nzasida na me koso de amani ko e da obi biara se e wo mpai bo ne mo support na ma wo nyame egusu ama na basa ye kesi e da Awurade ase nti kasa na di me ba bia eni wo nyame give for prophetess Faustina Ochre e bo empuni nti no e wo se ututu nuka na wo ba e ma Yesu e wo Jesus in Charge prayer ministry na nkono e mo dumi na ye nchakora okay e tamu ye kakra ne tumi sa fi obi biara se obi biara ma mo dia no mbra ni Awurade dia soma se me family na me ma e ye enwenta so se ni pa ba wi ata so wa de bia wi okay ya ka se enwenta so e di sise ni pa meki e no de so na mo obi biara ni wo meki di so beti metu san about ma wi ata so da okay enti abia na 2026 2025 ni ma be great disappointed ni ma be bre wuhwi wanse ni ma be bre anko yi ama aware ni ye bisi basa aduma ni ye bisi basa e mo ba mo to aso na make the sisi foforo na we ka so ade bia de enra me kasa e wo Magic FM e wa kra e ka chiro se botaya eni shebre ni nkura obi awu ni pa bia shebre na me di ama no shebre e ye wan kasa na shebre ni bitaw yo pesa wo shebre ni na beye pesa de no wi e beye sama pesa de pema e beye sama pesa de babra boni ye so beye sama Satan wo fa wo kutia ye fa na so shebre ni di mo de bebre bitaye Satan me twa fa nko wi base Satan me twa e fa nko do obi paso wo beye na so wutimi make decision ma wo e be boa na me dis am message e mema bebre na no mi tu ne ka be tia makra brand na bra de ne tse okay ntende me de me kasa tie fu nyinans enwenta so e kasa enwenta so a abrahom bibi biara wo ye wasetsena e so we ta so enti Yesu Kristo we kai so hallelujah Yesu Kristo we kai so abra ni ko gina falasifo no eni atwerefo na ni
ɛna asuafoɔ no sɛ ebi no sɛ wɔne Isaiah no wɔyɛ Judafoɔ hen wɔyɛ wei ne nwenta so nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔwugyi adasaman kwa nti wɔnyiyi nsɛm no wɔyɛ Farisini wɔyɛ hwan afei asuafoɔ no eyiyi ekeka nsɛm bebree ama atwerɛfoɔ no keka nsɛm bebree ɛwɔ na Pilato ne nkurɔfoɔ sane bae ɛna ɔmbɛbu sane sɛ wokora woyɛ hwan hwɛ di nipadɔm nsɛm a ɔmɔka wɔn nso so woyɛ deɛ wonim Isaiah no anaa ne Judafoɔ hen ɔsɛ no ano maka no sɛ ka ma bra Faustina kam yi nsɛm bebree no ɛma me botae kama anu ho nanso no wanyi nsɛm ano wɔnim ne target ɛne ne botaeɛ a ɔpɛ sɛ wogye adasaman kwa wɔyi nsɛm ano kɔ ne yɛgya no na ɔwuo no antumi ama so nti abere pia na nipa wopɛ sɛ wokɔ w'anim wɔ abrabɔ mu nneɛma hwie gu na ahu nneɛma ahyehyɛ ahwease ni hɔ a wosɔre ni hɔ ɔdɔfoɔ Nyame ba a wotie me saa bere 2025 wotwetwe mpena ne bia ayɛ yie twa so fɛsi hɔ a 2025 wotenatena ba a ɛsɛ sika no fa ɛma di fa wo mprafoɔ bɛɛ mmiɛnsa nan womu wo yere baako koraa wone wo yere mfa dwem nti sɛ womfa baa ne nyɛ hwee ɛgye sɛ nana wotie mu wosfiri baabi ɛna abɛduru ha nti mesrɛ tenasena mɛki decision foforɔ tenasena yɛ nhyehyɛeɛ foforɔ tenasena toto nneɛma foforɔ nneɛma ɛbaa nnipa abrabɔ mu a ankɔ yie ne yi firi mu ne mabrabɔ no a mebɔ no saa na mebɔ mabrabɔ ade bɛba mabrabɔ mu na mehwɛ adeɛ no di na adeɛ no ankɔ yie a mensa ntoa so bio meyi firi mabrabɔ mu na matumi amɛki decision foforɔ nti aberɛ bia menni nkuguo wɔ maade wia meyam nnipa bi wɔ kyerɛ wohwɛ sɛ wobɛdi nkuguo ba menni nkuguo da ɛna me decision a memɛki nti mmɛki me decision toto me nneɛma nti adeɛ biara a wode ntotoyɛ ɛne wobɛmɛki decision na wayɛ nneɛma foforɔ na watoto nneɛma yie no ɛnyɛ deɛ bɛdi mu nkuguo da nti na metu obi biara fo ɛne yɛfotora mene bɛtu me ɛne wo a wotie me nti sɛ woadwen tenasena fa pɛn na fa book twerɛtwerɛ na mefrɛ mma bi wɔ US mɛsɛ 2026 yɛsi mu ɛdeɛ na watwerɛtwerɛ gu pepa so wɔso me maame matwerɛ wei no matwerɛ m sɛ fa wei ka ho yiwie nso firi mu kasa na wosɛ na firi mu yɛtua wɔ kasɛe wode ba Ghana skuma yɛ sɛe sɛ na wodiiɛ sɛ na wode to hɔ na ɔsɛ na mesɛ ai keka ne nyinaa mesɛ daabi wei ankɔ yɛ wei kɔ yie nti mesrɛ wo make decision toto nneɛma afei ɛma asɛm gye wo sika wotɔ wig wotɔ mpaboa wotua nkurɔfoɔ school fees nanso wo ma nso guɔ wontua wo madeɛ bɔ mmɔdeɛ no atwe wo firi saa tebea nim wotena afie twetwe wo ho twetwe wo bɛɛma saa na wo ho nsuo sane sɛ yɛa saa nneɛma wei nyina totom ne ka na dwa ne firi mu wotu wɔbɛda no wobɛnu aba bɛda wotwetwe ho saa wote internet ne so ɛna wohwɛ pono na atwetwe ho na wohwɛ pono na atwetwe ho ɛnɛ maamu anketenkete nyinaa mbɛma mu ayɛ mmerɛ yareɛ dɔkoro wɔ mu nyinaa yɛtwetwe ho saa ma yɛne mmaa di nhyɛ mu yɛsia ne agya mu ne nyinaa yɛ decision ba abrabɔ ne mu a amoa wo agyi wɔ ne gye firi wo nsɛm ɛti mesrɛ bɔ mmɔde ara na tena na pana ne deɛ woka ho spiritual wontumi nyaa no ntumi ka na ne memɛdi nhyia mu mama nneɛma wie ha me 2025 2026 ɛsii mi mahu sɛ pɛ sɛ tɔmente me mepɛ sɛ di me nya ɛti meba Awurade mfa wo so na nyi me firi mu wobɛbaa me so mmoa biala Awurade bɛfa me so de ama wo no mede bɛma wo ɛti bɔ mmɔdeɛ ne toto me ka na bra madi ka kasa Awurade ne makasa wɔse afi HIV AIDS nkurɔfoɔ bɛti ne bebree ɛti mesrɛ mo nhwɛ mo ho yie wɔse yadeɛ no yareɛ ne wo sɛ HIV no sɔfo maame ɛhyɛ nkurɔfoɔ ntaadeɛ mu ɛti ɛbɛyɛ de sɛ nipa bɛhu sɛ yareɛ ne trɛ ɛbɛyɛ de sɛ nipa bɛhu sɛ yareɛ no ɛsprɛde ɛde sɛ wo Prophetess Faustina wɔkye na abɛfolo no ɛna de Awurade bɛka kye na ɔbɛtumi aka kyerɛ wo ɛbi sɛ membɔ bebree nya na dwembɔne abɔ mu tirim nipa bebree nya na dwembɔne abɔ mu tirim wo se ne pɛpɛ no bɛda na ɔde ayɛ wo ɛti mesrɛ mo obiara nnwa ne fra dwamammɔ mu last week mebɛkaa sɛ Nyame se HIV AIDS ɛnam yareɛ bɛspɛde na HIV deɛ ɛbɛbora adwene ne nteaseɛ so ɛbɛti nkɛnsɛn ɛbɛsa nipa wo na ɔyɛ n'ati ama ɔyɛ ne ka wo ma w'ani nka wo yere anim wo ne wo kunu n'ati ama w'ani nka wo kunu anim ɛde twɛ mpena rɔfrɔf wofa w'ani ogya no fa w'ani ogya no tokuro bia no wɔ mu asɛm na akɔwura tokuro bɔne bi mu a na wo pia a wobɛhu sɛ tokuro kora wo mmara bia mu da ɛnti mesrɛ wo dwane na kye wo kra nkwa madi ka ka kyɛm 2026 wɔse HIV na bɛspread sɛ biribi no HIV de obi anka ho asɛm ɛna wiebɛwu na wiebɛyɛ sɛi ɛmmerɛ nya na Awurade de maameɛ deɛ ɔka ne sɛ yɛnsa kyerɛ yɛadwen na HIV bɛspread nkurɔfoɔ bɛnya bebree
krofo ewunya so mani je so betete ye da bia be dedro so wudi wudi adro no so na wo so tena wo ye basa eti ye sram obia nwane nye ne krankwa obia nye ni fadwa mamom wo yire ba ko afa no ukuru ba ko afa no ene ne tena wasomdwem kwanante nante basa nkote yare ne mfa ma na oba bi so ye ni kunu awale ti ho wo no nko ba bia o na ni kura kwa chinchin no no so akote di aba emema no so mo ho he papa mo adwe papa ya mo ntena mo yire ho na de no so so ye bia ni ho ewo mu de wo hwe ni ye a ti se wa wo de na ti mesra mo o so ma no so ye be ni mo so ye bia ni enso so ye bia ni ho ewo mu sa enso so ye wo so kwa konya yare enso so ye mo kwa fa problem enso mo so wo nya somdwe e bi se we atwu enso so ye mo kwa kofa no wo be bia la okotu sa na mo no nya somdwe woni awoto so ati ase enokura ka bi so enye enkoyie so ati ase de wo to yire ba ko no so ati ase mo eti ante sanfri sa ati bia nim na ye nwane ne ye ne kra nkwa ye nwane ne ye ne kra nkwa me di the prophetess Faustina watching dodo ne se ho ma me eti me pa cha me be kasa fa enwenta so ye kasa enwenta so a enwenta so ya die biara wantimi ameki de sisi ye wuntimi enwenta so Yesu Kristo weta so se won wo be wadi wiase nyina nkwa ti niema wo famu eniema wo bra ye kukuhwesie eniema bia ntimi amu na bam hallelujah eti ma bibia na mu wa bam se wa hwease asole adwuma no tonto se anye kotamako utamako anya tonsuo eye abrabo ni yenya mfiri wiase ye nya ma abrabo ni nyina ye renta to so na me de ma bre me de se kura de fa be ma bia na ye basa me de se me fa be bia bia me de me se na ye se me de me se na ye se da bi no renta so da bi so bon sa be hunu na because I was slow and ya ma di kan bobo hu to slow e ti mi ta se da bi me fa me ma bi e no mo jeja mi sim ro for fa na fa ma me no na bi me bom paye so na mo ja se na so what's some na no ma se se me ne wona okay and I so me ne wona na ja we kwase ha me mo because wonya ahwefiri ho na me so me nya ahwede ha me so na me na no ka me kra me tira sambone so ati ase ti ne nyina ya nwenta so wo se nipa nwenta so fra dwama mom e wo se nipa nwenta so na dwumam adwuma no sese na wahwe wo to aye ntuma wo to mpaboa wo to we se na wo diskano mo tira se na sese bibia na nwenta se da bi wo se me check niama ma to sase da ho e wo se me start me sit down wo so nanso ni nyina wo ja ato skane ba na ye ne basa wo de tete ba wo de ti hotel wo ne ma wo ne mema wo ne number from butuka na ma wo na wo ye niama nsem fata so ma me ni nyina nya nwenta so ni bi wo ne ba wo ho so no na wo kokọ pension wo ya ba adwuma wo so bi betwa wo ka eti wo scanner na wo ye ne rough ba ka hu so be kokọ pension okọ pension ka twa na wo nya ne na wo nya ne sa biem de opesa wo ye nti Bible say kai wo bofo wo mranti biem ansa na da ye dabone no aba ti dabo ye kasa dabone ni bra ya ho odi asa dabone ni ye bra ye ntimi nya hwidi abiem dabone ni ye bra ya kokọ pension dabone ni ye bra wo tiro be nipa dura bi ko ntimi nya dwuma ni biem wada wo man so say kasa nipa de wo ho a at least e was wo ji wani kakra because wo de bia say wo fifia na ko dwuma fira dwuma na ko fie sante jada ku bi na ja wa pie na ja wajije gu ho so kakra ma me opia na no yire na o ma na epi oh okay na bia matimi epi no yire na o ma makoto mo to bi matena ho ma no na de bia na ne ma ensani enamuni ensani enamuni ensani enamuni so ma bia de we bobra ye ba we mobra o ye fa we se mobra so utimi ye dan ba ko ka wugya sa sebre ne sa bra bobone na ka wa ye da be nan ana sa da be nu eti ya de e waste ni pa bra bo e ya de me ni pa ka so manu mo ho se wunya mo mudi ka bo sa akuhibra na wo busa wo mo prabusu dan abusu afie na mo pre omo no mo fa se mo prabusu dan e na ma me na wugya me ma na wugya me e so ko tena ba bi ya ba adwuma okoye police ni pani wo ba bi okoye ba adwuma kese wo ba bi e masem eni akuhibra amana ba betena busuafie be pra busuafie eti mesram ebre ni nie si etoto niema ebre ni nie si ahwiase ya hwe wabrabom niema e ba ya brabom no ye trust ni yi ni nyina frimo na ye make decision 2026 ade bia wo hwi mu ase sole waka ade bia hwi mu ase sole waka ade bia bre wase sole waka e kasa bia kasa kra customer toto niema ye anamo bia wutu ya amoa se sa wabrabom na so se sa wabrabo a wonyankopo twedi ampon wo beta wachi ama die bia na wo je no atimi awie peye wo abrabom se wantimi ameki decision adofo wontimi fa brabo ni so da e so make decision e fa brabo ndi so e na me ko member bi store na member no bi so na store ne so pa provision store kese pa me ko na ne magumu pa na me ko do na store ni mu ahehan
eti mo he na me busa ansa maame ada na wo story ase emu ayemre adentia odi for say yanta na me say da bi kwan ya wo fa so wo ja store ne mankrofo to store na egu me ne tena ka o se sa na me sia egu enti mbo modin ase wo betum ana wo ho ana wo beja ma wo kakra na wa bamu ntentem store ne na egu so wo say na the university enti ade bia la wanti me make decision amane ho wanti me antoto ne ma yie me ko na store na bo me be enso me ko ye no store na ba fo e mo he han na wetia no wa brabo no shebre no enipa brabo nkra obi osof maame enipa da sani eso obeta wachi ama wa brabo na wie peya na obi nyame hum tinimu apart from be nyame hum tinimu no forget it enye yeda wo brabo ni nye ye ma woda eti wan kasa particular na wote wono wonna wo so make decision ma ho na wo sabrabo na wo na ye wo kasa wa brabo na wo bo eti wa brabo wo bo de o to bibia ho enye yie what you say this be say ni po betimi aboa yo be nyame hom ye de eti ni mu nyame hom ntini mu a wo boa ontimi mu ama ni nye yie because fa enye yie woto no kura dwe foforo woto no kura koma foforo woto no kutan hye foforo wonya obebie wadwuma ni bi wonya obeye bibi what you say na the university en no obi di nko obi kyewo so oton ne ma bi na enyema ketewa bi no oton ena na dan fopa ba no so maame na ne ma ya woto ya na fa so ba so adenchi no akofa ne man bi no oton oba bu mama ne ena me sa na ni pate wonim me de minim dada so ba na dada me minim sa na ma we nyina dada minim dada enipa wo secret ne wa ho oden enipa destiny abrabo ne yebo no wo secret eni adwana wodi no wo secret afu na wo ye no wo secret kwa be na fa so wo bowunro kwa be na fa so wo dua wo no ba ye no kwa be na nyame fa so hira so adwuma no so ma wo secret wo wa ho oden enti so ko tesem si wo no o kina bi wo ne ma sey ya wo so ka wa no tum me de me secret ma ho oden asa na be hu ma brabo mu pa ansam no na ye nipa me jiwudi anasa me be wo pa ma brabo pa me bibia me body me mo wa mane da mo wa mane da me ni nyankopon tam nko a e na ma bibia se e bi se me katra me nya soro chi bia me nya moye bia me akasa me bo ma brabo no enti wo se nipa bia hu ne sa wo ne na bo hye na wa ba e mo afo de kama wo fa dwe foforo enti wo se otumi make decision na wo dwen na wo ka wa no tum abedi nkunim wo ko ne to be make decision wo dwuma na wo betoto wa no wo toto wa no e be wi aso ko wo betoto se bum wo atwe customers nyina wa hwe wase e ye one want me atoto ne ma yi one want me anhye ne ma yi enipa ye pare enipa ye kasa enipa ye predodo si enya botere ye sore na dwe no kro ya sese ne ma apane ne ma atoto ne ma ye hu be ye nipa hu oda ho ma ye hu be nipa hu na mi bisa question kakra se wudi kan ene ye kasa no se e be wi ataso wudi Yesu Kristo ye mfato ho kire na wada ho ma Yesu ni de ono ye nya honhon konkon na wo no wonam enumere so na wo ndie beto ye honhon ofiri honhon konkon enti e be bisa so ono de no betumi awi ata na ma so ayi be ngo timi nim komo na Yesu ye nipa ide be de na ye nua ye timi nim komo kire wo so mama ya ye nipa Bible kwaka say wo want me anto na leka no wo tu hwe nyankopɔ asafo so okay se nipa bi oni nyame be nanta be ye nyansafo abrabo mu yemu so mo madi kan aba abrabo na ko manim wo mu ni mu nyansa pa nipa bi e woni mu nyansa na adwemu now there's no way so be kan abrabo na ye yi obot said dien e be say obot said die e begu won twi manage ni ama toto ne am so aja say e adwuma ye de bia sofo bebre ba ye nchen e na sofo maame me dem ya so na nye yi en me sofo maame ba me nchen wakra na me hwe ne din na me ka tese na me se onko ne kuro no ko start aso do what in cry okay o ye pet ko so pe ni ba okay onko ne kuro mu ye agunanya kuro mu se onko no ko start aso do okay onko no ko ye 3 months fasting no start aso do eto ko ye wo park so wo bompai dada si no wo bompai sa so for mame wanya nipa wanya dom okay eno akɔpa asase eno abɔ structure eno aka kyem so pese membra na me na nyame fa msuma ne ko na me bɔ mpae wo no start asɔre me wo ma ho odi wo msikiti awrade ne me na mo a me kwa me ni suban no me bɔ ne ho mpae okay eti bɔ no pa na awrade da na di kyerɛ me se me nkɔ na me nkɔ bɔ mpae ma no okay na me build the dom no enfa ma no because okura me ni first time me ye bi okay me ni first time me ye bi so what I say okura koma pa opeso ye dman ba woni mu support a wo betimi dia ye so am na the university
eti no me kyerɛkyerɛ wo nneɛma baako mienu wada roma me bisa we to function one san away because we na maybe say baby I wo ye nyame adwuma so many years we we no first time we be but wo na ya person be ya na say dentia and we need the kan we any me first time and nipa no ma ba no ahantan ahomaso enusam abosomsam okay so what you say aha and wo mutini okay wono nipa mienu nipa miensa ho mpe okay be na me hu ade e na mani hu ade e na me nte e na me hu je se nipa kro begu ni na ase de wo hia wo be beto na mabo anim so sofo bia me hu me nte me nte nyame ne e na me kra me hu hwe je se wo dwe ho kra ho ti ase de na pese mu hu so what you say so for mama se nipa de begu na so na akyekye wo mu ye red betima mo maka se nyame kro hwe wo adwe ne wo ti no mo em obede no obede pam no be hu so what you say etu obi aba be se me hu be se me te be se me hu be se me te me wo mu sa no mo gwa me wa me nwa ntimi support me da sa da me ntimi support na ma me de wo bra ne ho ase de wo facility de wo bibia no ofra me ma mpa cho me nya dan ma mpa so nya dan etimi ma ma se me say 3 days na makọ kro no gwa me nim so ba awrade ne makasa awrade ne makasa no si asodan kakra ka e no ba me nchen e no sof ma me masima asodan kakra ka ba bia nyame ma wo me koye no etimi so yon kora ko bia no da yemu na se na etimi se nipa ne guni na ase no ne nya nipa ketwa etimi ne nakasa to ma se me ko busumi we ending of this month me ko akodi 3 days na me na ko ye program chenchenche wo hono mo a na kuro na se me refidit me bisa kuro no na me da ba betu dwa maka no social media no mo area hono o mo ahia me na makọ bode asore no e di ama no obuda se di na ma so me so no amon pro na ete na asore ti di anyankopon be ma no no de ato me ka fa ma asore di nya dai e me so nya ma asore ya e wo no na nyame fa no so ate to no amon pa ye di obenya no on fa so ma asore na me se da we ma asore di to so nya ma asore ya eto no a empedin wo mon pa da bi me nya ne sa menya nsanya men ka sa nkyere me o so men temfa ma no no handle na de tembi o hia me mo ano o hwe me amekọ tembi nyam beka sa men ko nso no mekọ ye nyame adwuma ne akwa akoye ama ewiase ne adasa ate awrade ne eti yesra mo nyame ma obi biala nwenta so wabrabom abrabom ye nwenta so e ma bebrebe ne ko fa hwe mmerew ensanom ne ko fa hwe mmerew adutuo ne ko fa hwe mmerew anantianante ne ko fa hwe mmerew ufria na wakọ ha ufria no awura no awura ni nyina bre bi beba obewu kra hu hwe so fa mo mo chi no asanda to mba kro hu ho mo hu do betimi abo wo mo bre bi achapa o ti video papa bi ba yo abia so ni mu a oh yeah na was on the wachiama otimi kura yira se den was on ni what did no dia ye kokko fuom pemoso e da ho ba ya ready so ni mu no da bi ya ready so ni mu no okọ aboso no ne ho boso na atimi anye okọ akonfo no ho omo atimi anye okọ malamfo no ho omo atimi anye odwane betu anya me no ene kura still onyame ni eti wua na wo so wo no oja kokko fuo na wo tu no de ye ya no wo chi ya edi ni moja esesa nyampa edi ni wodi ne kra esesa niama because baby anu wadru deep wadru boom wajibu samodi wajibu somodi waji adru dia ko sister so mama a Christopher ntimi na minister o merci a Christopher nye na minister se Christopher ye dadwama mo ye jansanom hwe ade ma obi kwabosomfie wajibu somodi eyemra okay de ma no enseseye enwe na mu wei ye trika to se nwe adwen ye trika to se enwe ayi bisi asofo bi yesi mu anwe aponche sofo no kwagie do be ya asole wo mu aponche me na make kire wo eti wo se aponche ni so kwagie aduro no e wo bani e be ya asole wo nkran wo mu aponche da na wo kwacho ba na e de be ya wo no so nkwacho ba so wo mu aponche eti wo nko hwe Christopher yesi adwama mo ye de ti asole dem ye nse ye nsa ye de ti asole dem ye de se ye more ye de ti asole dem tete kwafo nya me so ye de mo smile dai munya to misda mo be kwaso awu mo munya me ani mo nyam mo nti nyame ne so za den facility because wo bu kwa mo so se ma ne mra ne seye wo si so le anajo kanchibu we so fa we to a fa we ye se twanwan bra ye se wo ye ni nyina pepe eni
eni adwen eni nantwie eni wei ni nyina baba kiso so bedi so nyame so ni nyina mo di so nyame so se wo ba ni mo no adwama enye ensanom enye enkoji obi ku edesi ni anwuma nyina chatua asole penifo nyina etuno di dua tamelo ye di dua je ne dua bode enti beye dan ena awurade nhoma timi akasa ebe dan mu bi fra bonte ba wa be je awurade di because wo mutim kura mo nsakira ye wo hu se wo no etia tanofia mo koda ni bia wo hia wo na wo fra bosum fie pie da beye dan no nso kowuram ewe na ye edan enti so ma me na me nipa beble alu so wo da eni gidi e wo nyame mo no me tu obi biara fo me se so ba nyame mo na se so ma mo di nyame mla so a me nti se bia me minister nyakobo de hamsa me no ntime de ope o de ope no ntime e ho no da wo ntime de ope o ya me tu asen wo ya so me pam obi bodua me pam no firi ho obeka sa da ya so nyame dia eye nyame dia ba me wie maduna ro ba to so ntime anya me fa ho nyame nsa me da ro ma no bi bodua turufu no nya na we pam se wa bodua wo ti atole dem aba betre konwa no so ya cha to sa sa wa dwen ja bone ye wa ko fra bosuma bodua agya nyame ato ho anka se ma ja ma nyame afra bosum antonya ma mama enku no sa betre konwa so wo be pam afra konwa no so wa da ro se bia no nya nyante ase unya nyante ase wodi 1 year 5 months wodi 2 years wo me na ase wodi 6 months ko nyante ase emi ko so ko fra bosum bodi akwa ba bodua de dai wodi bosum wo twaka woni bosum ni twaka ni bosum wo twaka ko kata na ko twaka kokko eni nwan e metro medister wo yen what you say wo bodua de senyame anka kire me wo ka che metu asen me na me ka tro metu bebere metu papa metu wo me ka je ko nyan metra zo bi wo adimi am be beto sa abiri metu no papa so na ko na so ko me de metu efri se de tem so metu ni se ade na wo tie awurade di na wo tie awurade na ase na sam ato na wo fra bosoma bodua na wi asa be fa nyame wo ni nyame to na ade to na se ofie be fa da ba bodrim na ahwe wo na wu a na wantimi asole ama me fa ni bi ma na ya ne dan wada roma se ya na bebre no ya na yensu ya ka se mi jama nyame ana se nyame ni mi no ntam asema ya na ye hu ni se enya de mu bibi ko onye nyamenye ofa no bo nto ntam na se wode gene de a no wosuro ya ni yo ye na ma ye hu se nyame fa ne boa won to ntam the last stop Asafu Jesus in Charge Prayer Ministry obi a wodi prophetess Faustina wo kire na ase wonim sane ma ekosoma wo mo adwuma sam ye yie omo ne ma ye yie omo brabo mu nsam ye yie de wo ton ye to de wo dua we dua so di ma ne hye ne so a bibi bia na bebu se wrade dim no be ya se ma ne hye ne kan obu sa onye sane boso na ma hye no we kwa kasa na me kwa ye nyama mfa ma no ka to se no me de ma onu di so eto mo meki so mbeto na mo no o mbedi mra na bosum ne diama wo mo so nanso ogidi ni eti nyankopon fie nyame mra oni so da nyame hye oni so da abrabo body no bekoto dia tena ho nyame wo mo nkasa ho ye wo mu ne hwe akum ye dia areho asem se na wotwe mienu ye ye be nan ye dia areho asem se nyama areho e wasa mo sisa nyame ka bebi akyere mo sa mo tsan friti bia na mo wo mu no mo tbi fa body ni free wi ase za metena mu mo dia akyere mo 5 years mo dia akyere mo 2 years 2026 de ye nyina ye jai sa ne ma no grofo ku ye jam grofo ku mama wo mo ye jam grofo ku mama wo mo ton obi a nyini kuru ni nyai ni ensatra de rade ni ye de de amma ye jai sa no bebrebe no e bedru ba bi na wo kidra sai e bedru ba bi na wo so na wo sa wo so ahomachi ya bie bas bebre obi asora mato ni di ya esu akọ bro ni nyina yo say ya enya bra papa e be wi aso be wada da nkwa ye hu na busua adicloud aso bia wa ko school bi papa bi kra wo mu wo dwe asiso wo nyansa wo wadwe e do ma wo kwa ma ensa ya wo amwo ni wo nya de twitwiri fam enkola kete ye wo ye mu because of some na ha no so no san na ade so ya refa freedom ko ho enyo refa freedom ko ka se guna so so fuma me wa bon so ya djuma o ya djuma pa ba Yesu Kristo amaye tumi that's what I say si en fa ni sa na ma no so the start to me ni sa wo wa wo betimi de edi so bon some to control aboza do da control me so what I say wo betimi control bon sam enti na no kwasa wo tira wiase wo so do humanya no kwa sorry ye spiritual no members no awurade fa iso control mo ye nkyere ne de mamo no e gade mo e cheche ni so do so won fa do so mo spiritual do so won fa do so won tie do obefa ni do obetie no ebi no kwantu anamoda ye hia ma me bi ukaya e wo bontodi ato se me ma mo aso de da e so me
baby me kwaso bia moduku na me moduku da eso me mama so le da me mama so le da mu wono mu da enso me ntumi tini so ta e fa kwaso le bia mu da wotena so le dem ye chechre no wantimi asachira na nso otie e ma hu so kwaso boduku no ma me ne kan na hyem nkuna na ma da nyame asenya me se adwuma eso baba wontu na moda na nso wasesa so kwaso do bedai obeboduku me sia wo ma bi so ewo so memwo wase me no pa me pani ani hye won chechenti na ma jai me ko se na bronya nkwaso won sam se me ma tie wo hu ma me hye me sada me hye mani da hwene ma nyame na masam ne so ye na ro ma sada wo cheche mi ntwan na da wo mo asori na mo kon because some go for you know mo churches o mo kon for Sunday o mo ba wa sorry na eno no cheche na so fofo no na moment asese nya na eye to mi bi na Yakobon de adi asam na chi okay to mi bi na di akire nya to mi na di akire ni pa bi kura ti wonu ma wo sa kire o preach no o so wan sa kire okay so ati ase wo timi asa kire firi ho na wa woni ni hia wana eye to mi na tay asam na ti onyame to mi tay akire onyame so fa sam so no je no onyame so fa sam so no je na bra bo no onyame so fa sam so no che ni di won kwa mo onyame so fa sam no so no dai no de se sanifit bia bia dai womu etu na madanse ne ye bebre eye tumi awade de di asam na ekoso na chi eti asam no wose ma asam makwa eba be ye djuma wo nyame mamu na sa fra ba awade nchen asa na asam betimi afra ko awade nchen no ne kura tumi na bowraw na yomu adwuma na sa fra ko awade nchen bi di prophetess Faustina watch don se hu mama follow me on Facebook TikTok but prophetess Faustina watch hu mama follow me on TikTok ba bia social media handle no bo na follow me sempai obeti wo ho follow prophetess Faustina watch follow me on TikTok also me the program be ba TikTok Facebook okay ya tuni dey say afutuomre wow our film me yen minute and sembia ohia no mu ayeye na afutuomre wow mo eti asembia won ti ase no na wa WhatsApp me wo me WhatsApp line na ye di hu komo enti afutuomre ye mra me ba be tu youth no mabuno e ma masiri wafo ye nyina awade na meso ye fe na futuo mle oti fo futuo bra ne nsua de na wo waje so me kasa futuo mla na waje se fo futuo bra ne nsua de aha futuo mle fo futuo bra ne nsua de enye so no enti wada ro my life on me ye be videos na me dia totum futuo mle de ye bani gidi pa na obi biara baso na ye suesuen ho ade ne atwetwe ho afiri ne ma ne nyame asem emobro nyame shira papa ma ye hu ma me erade nya okese sabre be erade ma unyansa ne mdie mu dɔ nti erade fa osonso ma nyame man so adwen ene omani ebe om ho so papa esra kwaso full prophetess Faustina watch na ubeyin shira ma me na topic erade dia ma na fi nso de papa afutu mrese fa wo futu bra na onya dai ne nsua de wow enti mesra wo so be kwaso follow no na wa share ma foforo na ubeyin shira je number no na de won ti ase no na wa frɛ ma me pese wo share ne kan pese wo share oba asante achema bo we prayer camp no pese wo share ne kumase abrochima mu na won so wo na opese obedwane abrochire branch no obedwane bo modin na fa number no na friend obeyin shira je number no fa ma me 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 059 554 5561 Eradi shira so wa fa number no na obebo modin be follow ma me na obeyin shira na fidia